Hello, me mamuna mache maha ana majo. Welcome to either Stories by Ray or Messages from Ancestors or Who I Find. And there kasa me babakai, anyunen sema me bekai, ana poetry me bekai. Matunidin ewura ade ana ewura ade. Se neko. Se nyame ye katechie berema a ene ewurade ye ewura ade a esiesie nyame ne honhom kronkron no ntem ewura ade a eye ma wo ene wo ntem ene nyame ntem nyame ne ewurade kabomu a enam honhom kronkron so wo ewurade ni nyame emma wo asase yeso enunti ewurade ana ewurade eni nyame ye berman katechie ewurade eye ne yire ena honhom kronkron no wo omontem no ewo yen ne ma eba asase yeso. That's all I have to say. Bye and have a blessed day.